Mema mo akwaaba bio ɛsan ba Attention TV. Attention TV deɛ yɛhyɛ mo bɔ sɛ nneɛma pa a ɛkɔ so wɔ ɔman Ghana mu ɛne amɔnɔne ne baabi biara no yɛbɛba na afei yɛde yɛbɛkyerɛkyerɛ mu nyinaa akyerɛ mo. Ebi wɔ na ahwɛfoɔ hwɛ wɔn nte aseɛ sɛ a ɛbaa ne sɛn na nneɛma nneɛma bi sei no yɛntumi nte aseɛ. Yɛ deɛ ɔha sɛ yɛbɛtumi akyerɛ aseɛ nyinaa ma motumi ate aseɛ. Medin yɛde Franco Aku Asante. Ɛnɛ deɛ yɛda sɔre a sika gari o, sika gari, sika gari. Na hwan ne yɛka no ho asɛm? Sika gari wura ɔno ane Nana Agradaa. Nana Agradaa ho nsɛm bɛ start nyɛ nnɛ ɛna ɛto gu social media so na ha na wote ade kyi na sɛ yɛante Nana Agradaa ho asɛm a na kyerɛ sɛ yɛankɔda koraa nsɔre no. Ɛnɛ wɔm sɛ Wednesday yɛte sɛ yɛate Nana Agradaa, enti ebi mu koraa de yɛfene sɛ ei, ɛne Akosua Polo anaasɛ Akosua Polo opie yɛ a ne yɛasan akye Nana Agradaa akɔhyɛ mu yi. Ebi mu sɛ ɔmo ɛba ne sɛ ɔmo yɛ substitution, nti yɛde ne kom na afei ama Akosua Polo abɛpie. Na mmom yɛhunu sɛ Akosua Polo yɛpie anaasɛ yɛma ne bail yi, yɛde sika too so a ɛyɛ 80,000 Ghana cedi. Ɛnɛ nso yɛkɔda ne yɛsɔre a yɛsan te sɛ Wednesday yɛbɛkye Nana Agradaa no, ɛnɛ Thursday yi yɛgyaa no, but yɛhunu sɛ ɛyɛ nsɛnsɛm a ɛfɔ anaasɛ bail no sika ɛda so no yɛnya hu. Yɛ ahwɛfoɔ, yɛka kyerɛ mo sɛ ade biara ɛbɛtɔ ɛfam ɛwɔ saa asɛm yi ho no, yɛde bɛbrɛ mo sɛneɛ sɛne ɛfata pɛpɛɛpɛ. Yɛngya baako koraa nto mu ɛsiane sɛ yɛ yɛaba sɛ yɛba bɛsom mo ɛsom pa. Enti no monkɔ so ahwɛ Attention TV.